Ghana my dishe emamunyina muache emamuatina se ahaya Sompa 93.1 kasafidie so ebra so se samu ekotwi ko breman ya sentre fo akrukra ko pen ye de bedan mo se Sompa ya no pa no nsia blem kase ebo enen samu eba ne doso kan ne hu se de bedi motintiman no ebi eni se kwokwo buo se de afidie no ene afidie anim ne besi akono na dodan kwa akufo ado akwakoda na di ya ye de emu nsem nyina ebeba bedan wo na sanso enna sofo panyi bi echiremu a wo sheketa hyehyɛ po ye kankan ne dream die ya ekoso na emu epeja pa na ne titru ene de wo hen wade ne nyina mu nsem adan yen ya ye bo abebo achire ede amamo na kane wode wani kyeremu MPP amanyoko ne mu apanyi pa bi ono so no na wo ye nkitahudie bafotene ede ma amanyoko no wono so de nanu atum ya wo kase se ne de MPP amanyoko no o ma ye confused aye basa ewom ensemini afoforo ya eka wo ya godie mu nsem de amano ne de ekoso ene Ghana ha se no blasters ede ensem ena etwafa wonom ho ni nyina bra ne so anas klemo ode ni nyina beba bedan mo ewo kase so na ya kai se Sompa 93.1 kasafidie so etwafa ha se no ensem na ewo kumase no brekwa na woti enka wo sunwa ne bono mantam kropon mo eye Sompa 98.9 sanso na bono epo ya mantam mo Nkranza South eye Sompa 90.7 ekuya boachiwa asempetia Papa Toast eni apamda da som ena ekuya nyakwa brono ma ochia minimo ene afoforo no so asomo ewo sunyane Facebook no eye Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 YouTube also eye Sompa TV Twitter no eye Sompa TV/Sompa FM www.sompaonline.com and send nyina da ebusia body bedema wokwa anu akosane no akenka bi e de free wo social media handles no like na subscribe na wa share de ama afoforo fi sen no onua enya bitia ebetimi aboa ama neema konkan e de ama ye nyina me di wo hene yire ma me ekua yeboa esia ma betimi afrem abrewati ameje so afa ye ntwa ye homna na ensem ni nkyeremu ne ma ba mu na ne nyina ye nwesa emfenwo ho mamo ya boy ya ba Sompa Absiafo ya na muwase na enne kwasia da September bosome de toso edu on fimpim mienu na aduonu miensam nsam ne ye nesam mfangu ho mamwe na ya hyosie e de afri na nanom akuafo wonom enchen ene afibia koko akuafo ne de se de omutempenten kwa wonom etia hasuo wonom ne awo edi mpu ni mpu na wonom ene nkra ne edi asie ewo wonom enfuo ekwan so nom da ne da ya so obi ani ho be ya adwuma abokant opemfa so eno nam so ntina ban ne hwe se be ya afibia no obetimi apagya koko obuo ni mu na etimi akosoro na etimi aboa ama emfasodie nsopa aba e de ama nananom koko akuafo na eno ene nam so ntina nuada wode wani echiremu ewo tepa santimantem hasenu mu a na dodanko akufo do mapanyi tu anamo edna ni chiremu a woni nyina no koko bo foforo ya wode eba no ena wokọ ekoda na die ho sem ewo ho ye nua be ma ko fin centre ne wodi ni dwuma ewo Sompa TV Sompa 93.1 ono so de nani echiremu ewo dwumedie na se de nani kwatwa wisa ne hwene santamo ekobo echidom ye kwa uma no so ne nua na bonkomo ensem se de esi koye se de dwumedie na se ene masisi ye nyina no watimi ede aboye kofi wotimi nka no pay ye mo wachi. Hello, Coffee. Yeah, boy, ya homodin say ya ni yenu ya be ma no ebe kasa na watimi amaye nkyiremu Coffee woteme nka. Meton kabro wetia. Yo, say apomo ye de. Na me adu bibia woko. Ye da obo ade na se. Na enu ada na do danko akufo ado enti ya nya ne se opiemu ewo tepa. Dwumedie ya wobedi ya sade ensem si ko ye koko bo na ye se obeye no sen na opagya ye ma ne kodruye You are wetia se me chetefo amutie Sompa ena no pay ye tin na ne se koko adwuma ya ade afibia no ene kuafo etwen ebofoforo na enu ada ewotepa wa sentimentemu na nado awo ye omampani o man Ghana ene koko board owura boahe du ne mpanifo koko pim wotepa na sane ayenim no
afi etwa mu no na cocoa bɔ no egyina 800 Ghana cedis na sɛ na kuafo no ɛkasa sɛ ɛbɔ no ɛwɔ fam na Cote d'Ivoire fo a no bɔ hye ɛbɔ no wɔ soro nti no na amafo po de cocoa ɛkɔ so bɔda no ɛkɔtɔn cocoa no ɛwɔ hɔ enti kuafo no soa apɛ cocoa bɔ sɛ yebetum akyɛ ɛrenti ɛno a na yɛda na awɛsɛ aban no ɛtimi ɛkubie cocoa na no na sɛ na yenim dada no ka bosum du bia yɛ October bosum no mu no ɛda ɛtɔ so du ɛna aban bie cocoa nanso ɛno adeɛ ɛhesa ɛbaeɛ a ka bosum du a yɛ October na ka wɔsɛ aban bie cocoa no wɔtwe ba akyire ɛwɔ bosum nkron no da ɛtɔ so nkron yɛ ɛno ano ɛna ɔkɔ bi cocoa na no na ne nan hyɛ ne sɛ ɛdu bosum du no mu a ɛnu saa brɛ no na kuafo no cocoa no doa no a ɔmate ama cocoa no ɛso yape ente ba nsa no a omunya mfaso wɔ so ɛnti no wɔtwe ba anim ɛde kɔ ɛno ano a ɔkɔ bi cocoa na no na ɛsɛ dwumadi nsi kɔ yɛ nie ekuafo bebree ba behyiae enti na obi a ɛtwɛn sɛne ɛbɔ no ɛbɛba na sɛ na afa sɛne cocoa no ɛtɔ no 800 Ghana cedis no afi aboa abane ɛde to dwa ɛwɔ dwumadi na se no ɔkyerɛ mu sɛ ɛnam sɛ cocoa kuafo ɛbrɛ na bibia ɛkɔ so nti no watum ɛde kɔ 1,308 cedis 1,308 cedis ɛna wɔde cocoa ɛpoɔ no ɛkɔɛ ɛsɛ wɔde cocoa no 508 cedis ɛna wɔde ka ho ɛnora ɛwɔ tɛpa abɔnten so a na ɛnya asɛm ketewa ekuafo ne gye ɛma sɛnea wɔn adwene yɛ wɔn sɛ na kɔmɔto cocoa mu kono ɛkɔ ɛboro so saa ma wɔn mu wɔn kyerɛ wɔn ani sɔ ɛwɔ wɔn ani gye a wɔn da na di wɔ hɔ no na ɛnya asɛm ketewa wɔhwɛ sɛ na aban si tu cocoa mu a percentage no 63.5%. na oba kilo no a sɛna ɛna ankane no na kilo ne tie no na ɛyɛ 12 series 8 series why 12 series 8 pesos ɛna na aban no ɛto cocoa 1 kilo say cocoa no 1 kilo no ɛkɔ 20 Ghana series 9 pesos bi ɛda so a ɛnɛ ekuafo ate na ɛnya asɛm ketewa sɛ mesi so bie mu a ɛboɔ no yɛ 1,308 series ɛne 1 bag a cocoa bag a yɛtɔn ɔman Ghana mu na ɛbra ɔmampani ɛkasa na wɔde ɛbɔn etu dwa no yɛntie sɛnea osi kyerɛ mu ɛfae abusiafo yɛbɔ yɛn ho mmɔden sɛ Ibrahim abɛboa yɛn na yɛn nsa aka ɛne no na yɛtumi ɛtie na adodankɔ akufo ado ne nsɛm a wɔde ɛtu dwa nnurada ɛwɔ tɛpa ɛne ne mpɛsua so ahodoɔ na akyɛ sɛdeɛ kuafoɔ no hwehwɛ no na no ɛyɛ ade a na nneɛma akɔnkan paa. In collaboration with the National Pensions Regulatory Authority. I'm happy to state that under our industrialization drive, value addition in the cocoa industry has increased significantly from 30% of annual output in 2016 to 48% in 2022. The target of processing 50% of the production locally is within immediate reach. The promotion of domestic consumption is also beginning to yield results. Domestic enterprises have emerged strongly under the 1D1F initiative for the processing and manufacturing of various cocoa-based products across the districts. Cocoa Board is taking a giant step to support small-scale and artisanal chocolate manufacturing with business-friendly guidelines that provide access to premium Ghanaian beans, even at the district level. Now, ladies and gentlemen, until recently, international prices of cocoa have remained relatively low and made worse by COVID-19. Despite of this, Cocoa Board and government have been taking the very hard decision of increasing producer price of cocoa. Cocoa prices have increased from 7,600 cedis per ton in 2016 to 12,800 cedis per ton in 2022, a significant increase of 68%. This has had an adverse impact on Cocoa Board's financial performance. However, the sustainability of the entire industry hinges on a well-remunerated producer
is willing to invest in business only with the certainty that government will pay the appropriate price. For Ghana, man, penny now the Danko Kufuado and then not the Tepas and Temantama Senumono, or Cocoda, Coco, Waffle Frocra, what dear Banaya, Nigisem, and the Ma Equia for ya, Yenia Bema Coffin Centrene, what so and Crano at the Emma Yang. Yeah, boy, Ramo, our ensign for from near the near chemo, our Buno Mantam Cropos, Yanimo. Now, a war and a titsini at the Mabuno, I have for region, a Presbyterian as a fonoya, no war, my gun, and Muhasen nom. One also saw at the ensign be at to Reverend Benjamin appear. Nay, someone walking in on so may Mukata shop where you can't dream day. Frakadama who do ya air quasonum, and ya what to any Ashamia who do you Makuma who do. Baby, I want no dear nature power officer Equaso, na a year no cray, yacha say, and quantum pobia animonom, and the empenning for who do ya did do more and mia, and no ever position who do, and no ever by mono. Was he when you know, no ya Christopher, a browse to say a betty mea gina, nasa, and the boneno, ya betty mea tunasia, na etimia boa amo my Ghana, said yes, pepe yo, send yes, part and trene, said yes, pen can't crony a pay ye, dear no, and nam kakranka. Quite personal, yet me a boa to get a chasse. Ye ray at the ensemi at Suja, a wabran one year near more Sompa 98.9 Sunyane, a bo and Komobi Yanko, near Quotian and Semi B. Emra. Sanity should be one of the cardinal institutions to fight corruption. Now, so, system na ye dey here to do baby a ma de ye nyina no ewie pay to me there if he say we have to inculcate into the younger ones and ye ma so mo ye ma tu kwan kakra go outside and kwala na ye kire omo from KG the do's and don'ts and on Onye bibi emma panyin bi maso obepacho onye bibi emma panyin bi ma meka se we dey nipa no fa no mame no emredi wa edi no matter who you are Timothy say if we want to fight corruption the my institutions ni nya adwuma na institutions no so obia ni wa ese manipulating institutions no if they continue to manipulate institutions to the extent said the stamp appointments to higher authorities be politically motivated. It's not about competence, it's about where you belong. Where you belong. Let me say next year there will be change of government. And don't misinterpret my change of government to mean that NDC never announced. Even if MPP comes into power, there is still change of government. We shall be sacking people and employing people. It's not based on competence. It's based upon who has helped us to gain power. People will bring occupy positions. People will bring more contracts. All because when we were fighting for power, they were on our side. We said, yeah, nothing will stop the corruption. I was see a penya yet and can what do I need to more brown in a half a month no more. One no and a Presbyterian Safoya no ever importam one no yet it's any edema one in a Reverend Benjamin appear and in the day. Ye Ramuana ye como a war a year ye rabia your friend yaw and son. One no can no turn off about so empesia so now one no and a yankita would be about for today the MPP amano kono. Nana say and a watcher say super delegate conference here so Emma and Nam Swenteno MPP amano koni pedria one SC one bo ya was why mementi one sin so man san waham wo yi wani mu so peso kita frank emo edema MPP amano kono wa preso akwanim akwa man panyi adwane brane so say to aba ade hye to ma one dia wakwaya ne sa pepepe no ade no echi no wo kire say any confusion aye basa MPP amano koni mo Emma nam so krampo no yewra kwadwo alan chamaten ya dodo na Fred Alan Cash kane so fo ne ya no hwe enwuma anase ye fidi nwuma eso no ya de ono kla se watwe ne ti anase wasan de afri sa competition na no so ekoso ne mo na yewra no ensem ahodo bi a wode tai wo yechi no yenkwa homa no so na yenkotie bimra ya wote ya sa na tie se MPP amanyoku na nkasa no they are totally confused
Sa wo hwe de ekoso ene omo congress omo kɔ ne de esim. Any showdown a ekoso a it tells every Ghanaian say they are totally confused. The entire America sa as at now omuntimi enhu a credible candidate omubetimi ede agina omanamu 2024 elections ya eba so. Na sa wo ye Ghana ni na wo hwe de ekoso say a delegate na ye tua sika an amount of 50,000, 20,000, 40,000 ede man say onkoto aba na e kire ba bia Ghana pompon so aka koduru. Sa wo hwe IMF ayeko ya sika ede ma ye nyina no ye busi ehun se so dian ene ye de say sika no atumi aye ni nyina ne say ye de epe obi ye de chichiri obi ye de kura obi ye de na ba be di Ghana konso ana say na ba be hye ye kon se o meye Ghana mampanyini na da bia me ka say e ya de a Ghana ni bia oto oba bia no ehu say ensuo ni ensani Ghana a ye wei ba bia MPP je ye fia ba ba beduru ye ro John Dramani Mahama wo ye hwe say na Ghana sitie ene ye hwe ba bia ene Ghana ka koduru ene Nana Ado ameki sure say MPP amanyoko no enya akono biem Ghana yetimu so enya akono biem hwaba omoko NDC ni bia nka ho omo aho bede omo ye na eye signal mamia ankasa me party national executive say omo aho mpuni na Ghana de na beye enti eye ade a it tells you say nema ekoso no enye omo se omo pe obi a omo de me compete Yewura John Dramani Mahama e wo northern region na omanya more votes e wo ho na omasem omo ka no eno na make us am my confused no fi say omo ye te say de obi a na boa baako ayera free buo mu na okope baako na wan tu buo mu na omo buo mu nyina so efi akwa abontere Asante region ya o no wo say hoye stronghold no omo ro fi say ene na NDC so yi obi wo not na e de ba be compete e not na e wa Asante region na ba mi nim say ba Asante region ya be hwe de obi aye ene de atoba edu Asante region NDC betimi de necessary mu say Sewia eye hospital, Afeli military hospital, Fomena hospital, Bekwai hospital, Kumawu hospital, Tepa hospital. Abusia for the attending king eye kane kitawudi ebo fotene edema eye tano north about 1% so MPP amanyoko no na ye kwa ekwote ken ye wura yaw ansa eno ni din afa ye wremu ewo enidide mu ensem na asem eba no de enhya da nya dasa Rough Town Records and Signi ya no ede Wendy Shea ya dia ababa way ene ebony rains yakopon enfa ne kra ensie bra wono eti nananom ensie do no na chese Rough Town Records wonom eti mekofa Wendy Shea no ba ye wabeye bia ede aboa ama sabre ya ye kasa de binom se wone Wendy Shea na Wendy Shea no wone ebony rains na se wono boboso kakra ene ebi se ene Wendy ya de che ebony ebi se ebony so de ene Wendy won to ne babia ba ne nyina mu no ababa wone ye na afam de ya wo de wani kire mu ewo anwum tuo mu a wo bo ne homoden pa na ahomachi ya ntete ye ya betodwa no echesa baba wano akwakonya enkwanhia na nope ya bese anadwi dumienu mu FM ho no ewo kwabenya highway nkrakwan no so ho baabi ama asam na eba no sede esitia ne yenkwa ahoma no so video no na etwagu ewo Sompa 93.1 and na me ben na bisa say what is happening no say ontimi nkasa me wo between ACP Estate and Kwabenya Junction, that stretch, so say, at this asana, a kind of police for kind of moment, but cast me to me kafa. Now, maybe bedroom was a Opa University, a campus no junction, as well, Valley Musa, oh, yes, oh, from, let me say, the cars me, no more. That means my main parking, I mentioned idea. This train I mean say let the BP let's see what percent to say when the shade no let me rush and see what's happening. They share when the shade the wrangler no use no you register no customized shade quickly let me bend and say what is happening no say want me kasa be brain and the board dashboard let me see I don't say track no to go for more around that say track a tipper track or loading area ofi only free ACP Estate ebesia ko Kwabenya and when the shares ofi Kwabenya ebesia ko towards ACP Estate. Now according to eyewitnesses no when the share tried very hard so by avoiding no but or the anyway in Kenya
That's one side of Kedi Kora, the side Kora that the man Kedianka, when the shade ran and they topple over, that's some assault or something. But well, according to eyewitnesses, when the shade driving very well, tries to avoid into the front side, no, may you to say the tire, actually, tire says, then when the shade you're complaining, say the TNA, and think of who see or more tries on that one at the hospital. Abusia for not just a central phobia one so ne abrantie bia okopie nkwanhia no so adwetwe enkomo no UTV4 na chese wonom ne omotwetwe enkomo a yenso yensa eka bia yada che ede amam na se we de yada nyankopon ase nya de a wepelepla kese na enya metodwa sa doctor for the whole report abade na so no said they also want me nkasa kese no wabie na no ne de na chese eya ne sana yesiti patrag bi na kosum ne ka no se ene no ekopia no se ye den chese eya arehosem na emom ne nyina mu no ye bompa se nyankopon be ma baba wa no eho ato no na wase gira ne na so ebiem ye fansia se ye fa seda kese e ma ye rasante ye boa Benedict wono ne samufo panyi kukwa Veronica Jando oba ho fefo ye da se papa bia wo bia nso ye chiaw nyakopon fa na yaresa abasa no ento so Brahima ehweye ebo adwuma ma ya wo MC aho a wutimi ehweye e wo social media handles YouTube no any Facebook na chese Twitter ene ade man PK ebo ye chidom na Abigail na oba ho fefo Bible bonitin wana wahye na yi dia betena machi obe produce eni nso no ma ne eye wo de ye fa sedan mo nyina sanso na ye nua be ma kwaku jesi nso ebo na afem de ma wo hwe live e wo Sompa TV no eso na ansa na abusia yede oba ho fefo bi ono so na sema ba be de ha se nom edi ebetu dwane ne ho nsem no kwadwo asempa furniture wese se wo ma ye nyina good morning na news ne de demokre ewo eye eduma ne mpasua so agundi abesharif so my good morning to you too my dear blessed son asante mampon 2 pm no wose ye nyina ye bompa ye ama madaga na fi sese de niema esi ekono niema enheda enkoye ewo my Ghana mu asene ncha kese ekwama Williams anane aka Alonzo we adwumani ewo asokwa GRA adwumako no emu ebusiafo sanso na kwadwo asempa de ne yakan yemfa happy birthday enko enfama sister Makrina Coffee we say ene wawoda yade enchiapa ya efri nyankopon ho na ede ema wo nyankopon enfam free adomu enko adomu ontutu anamon sibia ekron erade ema de nshabo so na ngu so da ne da on top no watamfo anim omo okruwa enyema emuso sade ebe ya won so no wanim bebe nyam na enigide apie ewo abrabom ntene makrina happy birthday to you ebusia for me did wa hinere maame ekua yeboa esia mayadam wase asore so ye kwa amadwumedie ya aka no atoa so ede amamu